Evangelist but ohu sɛ nsɛm bi a yɛnwene wɔ nnwom mu no, ɛno na ɛma yɛnyina direction. Maame, sɛ saa na nkɔmmɔ no teɛ. Mpɔkyɛw dɛm ara na ɔte. Na ɔwɔ hɔ no, sɛ Charles Kwadwo sɛ Charles Kwadwo Fosu ɔyɛ Daddy Lumba ɛwɔ obi a wɔdɔ no a, ntumi nyi Maame Fante mfiri. Na ne nnwom nso deɛ, ɔsɛ Nana, me ba, menim to. Na mete nsɛm no ase. Na ɛka nsɛm no bebree de ma yɛn. Maame, sɛ saa na na ɛteɛ. Mpɔkyɛ ɔdɛ maa na ɔte. Ne nnwom bɛn na na ɔka sɛ ɛyɛ ɔdɛ paa no? Oh, mpɔkyɛ ɛkoro na sika. Ɛɛ, ɔse na ade na ɔdɛ soro na akyekyedeɛ deɛ. Sɛ wɔtu mmirika a, akyekyedeɛ deɛ ɛwɔ deɛ ɔkɔfa abɛto hɔ. Nti ɛma mahu dɛ sika na ɔyɛ ade nyinaa. Na Bible quotation na ɔkaa no, my goodness. Patro kai, wɔde actions na edi nkɔmɔ wɔ ha. GL 106.9, Maame Fante. Hey, I feel the bum bums. Daddy, I feel the bum bums. Hey, Bible quotation, me see, ahosie gu mi na me see. Hey, this man is a prophet. Ɛwɔ sɛ nnɛ ɔse kyerɛw kronkron na ɛsi o. Ah, I like that. Nti me kurokuro mu mm. me bɛn na ɛnwene kora yɛbɔ wɔ another station mm. ɛna me rekɔde yi mm. mabɔ anadwo 12 kura kora mɛbɔ kyerɛ sɛ nsɛm na ɛwɔ mu no na me me ama mahu sɛ ɔkɔ adwofo sɔre kɔ yɛ adwuma o ɔkɔ adwofo mfa wo ho nto obiara so na sɔre kɔ yɛ adwuma. Papa Lumba se sɔre kɔ yɛ adwuma I mean this is a great advice to the whole world hɛɛ ehu akwadwofo bebree wɔ tɛntɛ fie o ɔse wɔn na ka kyerɛ wo fa wo nsa yɛ adwuma na ebenya mu nhyira nti dɛm nnwom no na dɛm nnwom no ankasa mete wɔ Kumase na aberanteɛ bi yɛnyi no twa sini ɔno nso ne ehia no bɛbɛ sɛ n'abrabɔ ne nyama mekyerɛ yi mm. na dɔnhwe na na wɔyɛ no sikani Ɔtoo nwom no suu ya ɔse hey daddy Lumba asɛm a meka hey papa nyame nhyira wo ade maame ɔ papa nyame nhyira wo ɔmo de nyame asɛm tete wo yɛma woyɛ crusade ma yɛ yɛma ho anyɛ crusade. Daddy Lumba ɔyɛ prophet whether you like it or not. Ɔyɛ prophet. He's a prophet cause asɛm years back and now he's working. Mfa nti wasu pakyɛ wɔn ma no handkerchief ma oh handkerchief ɔ ɛbɛ pa w'anim ma me pa w'anim nsuo wama wama me werɛ koraa hɔ I don't know. Ma sika ho sika ma panyin ayɛ abɔfra sika ma woyɛ panyin wobɛyɛ abɔfra wotumi nkɔ w'anim da nanso wonte ase bi wɔ hɔ a wosi obi na ɛyɛ wo sometimes no ɛyɛ w'adwen na wansesa w'adwen wama akwadwerɛ ahyɛ wo so na sɛ wosɔre mesɛ ice water po ɛnɛ ice water koraa yɛtɔn sɛn nti wotɔn a wode bɛhwɛ wo mma akɔ sukuu sika sika na ɛyɛ ade nyinaa sɛnea ɔsankafo kae te sɛ ne papa kae no mm. ɛyɛ nokorɛ sika na ɛyɛ ade nyinaa sika na ɛyɛ ade nyinaa nti onyame na ɛkyɛ mm. sika na papa nyame hyira ah Ɔka papa a ɔka Daddy Lumba ɔno ara na ɔfrɛ no papa. Daddy Lumba nyame hyira mehu no da o ba TV mu nti nti ɔne Kwame Eugene ɔne ne twa picture bi mehu wɔ Facebook a na mede di too me phone no so nti mehwɛ na mese ah papa yi ɔnyini da ɔyɛ nkɔmhyɛni ampa Kwame Eugene.